Ding na no cross committee chairman no man here no what the boy yen. Tama ode no eba sabi hospital no. Ya ko friend e say wo mra wo ko yen. Say nipa na ohun so wo ba no. Say nipa na na say hunu say baby o mo de na niam na ye dey. Ikogu ye o ko kire. Say information ni hwehwe mo ahwe nyina kire say one no wo bibi ye. Ya wo ba ho de bia enfrin krama say body be ko fie ho. So won ha dan wo fie ho. E de wo de na niam e ko. Wo wunti na ma wo de na niam na ye dey. E bai. Me da ho no mo. Na me mpoma no so ben e form kakra. Okay. Ya abonsan na mete fom ma onse obi a wonim ne de wo kasa ya na mete ne no enti me so ma anya so ni so na me na ye na ese madam adwunim na dan so na me na wo madwunim enti de wo ye ne nyina na me mete ma anya so no gina o ye ma no na ma ante se wo ye bi no ko ye na me da hon mo so a wotimi beda me ho empa no eso me timi nko anso na me da so enti me pre na me nsa koto na akoto obi so awa na me ntimi ache me timi ne me nana mo so ne da me hwe na omo de da mo bed so ti no oba pa ebi okwa me da wotimi be pre me chise na me hwe da na me de mani ko ni fi so pre ni wow. Abusuya mobi akwaba dize twede ampo nyankopon atom obi a ho ye abusuya obeka ye a e wa fimpim mienu ene adienu nnan abosome nso no meche July 2024 ena arewo sembisi o Kumasi tanoso ni na se abrantie bi reference na ya obi ya obonwom kakra afi na wo ba na isu se allegedly obesra ababa bi e wo tanoso na bibi nti nipa bi ko pai na kronfo e ko bon ya ini fi ati as far as so asem no be ye deja o ye man Ghana ni biase gina yakopon twedi ampa adom Ghana ban esom ya sabi am no kasa asem da so our police for kachi na bedu court ne ye Kumasi high court ni na say abrantie na ya wo bi a obonifo bi koye ne sa ni susu mo koye ne sa no wo mo e ba court na for what ansem so na bibia aya sweet ya beduri ha say yakopon twedi ampa ya na court na se wi a ye be koso bi de munchi mo besom ye na ebusuan for kasa no church nsem e dey che obuzafo mama kwaba madaroma apomboko dey ya do body ase ofa me mra so emi abo mama so enenso masa abo Kumasi high court bi kwa bibisa se odihie yi ewo wi a ya wo ye ya na de maba na asase bufu bi e de mo pie mo Kumasi high court madaroma E da se asam dada na e be no wie na e da so aba high court ene mo ba high court na mo nante se ni se madaroma na ye ba ye nyina se asam de be da court no e ka yibetie ne se bi court be ka akire nti na ma ye de ba inim se obani ye nyame dia e wota no so ya asam ko dia propon district court ena sisi ya maba high court na bia na obi ni me dia asem pote e maba Kumasi high court ya me da se ye ma ye de ba de se akura no ye me ba ne ye koromfo okay nti e ko mo fa so pa no koromfo ama se bi mo abo no kunu no anu nti ye de ba high court so mo akire ya se se free akra na wo ba no so ne ne ma okay ene wo kwata no so wo no so no usi from ni pa nyina hu se usi from na ne ma nyina aka ne ho a ode bai ti no kire se ye ba no enye koromfo ti kuma wo makunu wo makire ya se ina ma ye de ba ti ne mo ba court e na efiri mo ba de na court so ankasa wadaroma e da se ene ka ho a court ye abusuan ne aba impirinu high court high court ya o mo ma da
Nana ya. Nana ya ne ya be fini wura ya ne Mami Asana mo ma court da ya be num mo ma edida to busa ne sa ne ti Omo ma no sabi omo we yafo bi ba omo di nchemu bedu omo say bia seni senti bi omo ntimi ma na wadaroma idase se me fe mu dia aloya fo na ba imprim Nana ya no ma lawyers okay eye ya be free ne lawyer no ma da Nana ya no lawyer no na eba ti ene ka ho anso ma ba imprim Omba ya dia asem na lawyer for na kadia check court wadaroma ye court ka chi nyina no se ise omo no di sebi o ma sem bi asa be da court Wamo Nana ya mo no asem be ene di omo ne judge no ti judge ne kan se wan ma date se yamra to se bibi obi obo yero ya na ma yema yero ya from so ya kasa ti ene di omo ma date despite the fact say omo court no omo di nsim bi abedan court ye nti kan ho bi a court o be peda no sa frame no sa to omo se o se wo ne lawyer no e be di hu nkuta ho ye lawyer no be ma yi information se bi a ade se yamra court te jam to wasi asesi ansem de eye mienu abusia enchirem ye asem nyam fi akropon nyam akoma se high court say obi esusu obi di ewu a efi district court wa na aba high court nyam fi ho mai but mo ana mo de Nana ya ne ya oba fi wo mo susu o ma ya mo de se ne sa na ba court say o ma chirem die nti a o mo bo mo de se ne ko because o mo so your conformance sir actually okay now the substantive issue na wo akropon district court this ya de na court ka o mo se akropon de na chine be sa ko ti china ye ko anan so e be tie de se bi court be kan chire okay confirm me ni enyam free o ma high court e de enchemu no de ma mo ntie bi a o mo se enyam free o ma high court that's it akabo so me nsa mfie mi okay the first year konde court no kire se information is free sabi attorney general hoban mai nti e ba na on so hu di obeka nti yanko ye ni nti no na ma da bia na yedi akoren aba nti kina ye kwa na bia e betise bia opanyin no information na ma wo mo na wo mfa ma wo nti kina ye kwa na ye be akonya ba die da ma ba high court anum akropon so ma me kwa waka na wo fo ka ba ni ade ha mo ana asem ba na wo mo de mo bigina court yi wo mo nsi ampo ya na ha adwen me da se ha ye ne a saka ye ma konfie mienu ya na te ho sa saka ye ma na mo sa akora ne ye ne ya de hie ye ba no ya ine ni tua na mo ye bibia ye no modwuma nya me de ama na wo ye no ma fa kwan bo na eso okunu se ye nso se be di akira akomo se bi di aban be kan ma enso ya tibi nti en ha ye kora enkwan na da bia ne ahode ye se nya me de be ma ye ne a court frase no bi bitimi aye de aba o ka se wo ka bi se mo ba no be du akrop tanoso ni pa bi si o mo hu no ya na o kwa aba no chese wonye kronfo asase me no kre wadaro oh ni nyina ye no kre se committee chairman no ma ne no wode boy ye tama ode no eba sabi hospital no ya ko mo fra ne se wo mra wo ko ye no se nipa na ohun se wo ba no se nipa na ne se hunu se babi o mo de ne niema na ye de ko gu ye o ko kire okay afase o ye nyame de awie ye no ba chohan ti se committee chairman no na no se ne bi bia wo se ye ba ba ti se nyame na me ka ahye na no wo ono ana sema na man wow ese ne oba no nyese bia wo ye kronfo de twa so mo to no so din sa aboni no ba chohan sa na ti onye kronfo ro no kra ro mo bi de ebusuem kra kro no bi no ebi no nese ne nsema na mframa mu nsema ba e bi si o ana ya akwa na down for that wonim no ne ho ana wo ba no na de ono mo e kasa na ya adwen ana say information ni ehwehwe mo ahwe nyina akire se one no wo bibi ya oba ho de bia nese enya first time oba na ya akwa ne ye ehwehwe mo no de sa na kire ye ya oba ko ntimi fa na niema enfrin krama se go de be ko fie ho se won ha dan wo fie ho e de ode ne niema ko wo nti na ma ode ne niema na ye de e bai so enya mo no mo kire se nya ne niema na aya na obebokọ no pate won ya ko guda moto mo ba bi na akire wasesa me da se asem de ba obi e ka de obeka o de betete no enya ne niema asem ne ba ko mfie miru ni won na na nso se ne niema ayira na niema nso nye wo ba ne yama be ma niema be ma se bi wosi so ne niema ene obi anso me na nso se ne niema ayide ayira ti de wo se enya ne niema no so ba na wa be kire
Nneɛma no wode w'ani kuro to amanse ho bi wadaroma. Nneɛma yɛkɔɔ Tano so police station hɔ no ɔmo yi kyerɛ yɛn nsa na yɛde kɔɔ obi akwa ɛna saa ɛyɛ ɔyɛ video so biribiara ɔsɛ ɛyɛ nneɛma a m'ani obi te fie ne sɛ ɔwɔ ntaade a ɔhyɛ ana mpaboa a mehu sɛ asomasi ne mpaboa ya ne ntaade ne abusuafoɔ tumi adi adanse sɛ nneɛma wei deɛ na yɛ nneɛma a ɔhyɛ ne bia meda so sɛ nea ayɛ ba ɛti no biribi a wɔyɛ biara no yɛhunu de ɔde sieyɛ ne ɔne wɔ ne ntam ayi a ɔne ne yɛ a ɔde sieyɛ biribi no a wɔyɛ a ɔde sieyɛ wohwɛ nneɛma no ayɛ na yɛ nneɛma ɔno a ne nneɛma na meka sɛ sɛ mfie mi yɛkɔ mfie mmienu ni ɔsɛ ne nneɛma ayera no na ɔno abɛkyerɛ sɛ me nneɛma na ayera ɛne wɔabɛfa sei na ɛteɛ na ɔno abɛkyerɛ ɔte saa deɛ a ma no nyɛ wɔma kakra sɛ ebia obi a ɔne aberanteɛ to anamɔ na aberanteɛ na babɛsra wo allegedly na prɛko pɛ wobɛpae ne kɔmfoɔ sɛ wonim no ama yɛbu no kono pɛ biribi antim sɛ daabi ka no korɛ na nipa wonim no ma no nhwehwɛ w'aso sɛ te saa deɛ a sɛ ɛmmoawa ɔno ɔde nneɛma asie na ɔde bɔne no awie nti yɛbɛyɛ den sɛ ɔno ɔbɛbie n'ano sɛ adeɛ a meyɛɛyɛ no ɛyɛ no ɛkyerɛ n'akyi sɛ mekora meka berɛ a na wɔmbo mo ba no ku no wɔ hɔ sɛ ɔbaa na yɛawɔ ampa sɛdeɛ nkyerɛmu tie deɛ a na wogyina hɔ no yɛku no obi a sɛbi ɔbaa wɔ nkyɛn bikora monyaa no madamfo no ɔwo sɛ ka wobɛdi yɛ bi kɔto sɛ yɛku sɛ ɔse ne bo sɛ wɔ meyɛku no ɔso nneɛma ɛkɔɔ so nyinaa yɛ fie hɔ ɛnyɛ abɔnten biribi ɛkɔɔ so biara information yɛ biribiara yɛn nsa ka biara yɛ fie hɔ na ɔmɔboro no ara kɔfom sɛ ɔwu yi a ɔmotam no bɛtoo fie ne nkyɛn yɛsɛ ɔkum ne baabi na yɛde ne bɛtoo hɔ fie ne nkyɛn yɛme ne mu fie no ɔroba bɔɔde gyina sei lad pole si hɔ ne fie no wɔɔdo ne ɔmode ne too sei ɛyɛ na ɔnkɔkum ɔde ne bɛtoo hɔ nti wɔn ara na di sɛ fie wa na ɔmo di sɛ adwuma no nti ɔba no ne nipa bia no bere a mokɔ ho no na ne honam akɔ afa hen ne fa hemfa na bia ɔmo boro yɛ a sɛbi ne honam no deɛ n'anim no nyinaa papa n'akyi nyinaa papa ne fi sɛ nyɛ baako fo nti deɛ obi abɛsɔ mu biara no ɔde bɔ no dadeɛ nyinaa ka ho a ɔde boro no a ɛmaa ne mfi no nyinaa ebubu to mo bɔ yɛ sɛ mo bɔ no aku no man ka sɛ yɛbɔ no agyaa ne sɛ wɔnwa no nyɛ dɛ ɛnkɔ sɛ kurɔmfoɔ bi wɔ hɔ a sɛbi ɔmo tumi kye ne yɛbɔ no ayɛ sɛ kɔ na ɔde wɔde ne pira ne ho yɛ ne ya no kɔ ɔmo nso de ɔmo si sɛ ɔmo bɔ no aku no ɛna ɔmo boro no a ɔmo ku no nti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛberɛ bɛn na nipa mpempem nyinaa bɛhu yɛ a ɔmo sɛ asɛ sɛ ɔmo bɔ ɔpa no because yɛte report bi sɛ na wɔpia fi na na yɛ adɛm sɛbio akɔgu nsuo kakra ɛna mma asa na hu na ɔpae no kɔmfoɔ ɛna ɔkyɛm sɛ dɛ ɛbɛba na yɛ abaeɛ na ɔkaa sɛ wɔnim no monhwɛ mu a moayɛ kakra ɛtaa na ɛte ampa ɛda sɛ information yɛ nyinaa saa na ɛtie opia fi na na yɛ adɛm saa na ɛtie ɛno question na box ankwa na ɛno nko ana ɛno kora na meyɛ meya no na ɛka yɛ na asa ɛsɛ gya me sɛ nyame dwuma nti no ɛde bi atofo na ade na bɛduru abansɛm ɔsom yɛwo me mfeɛ aduosia yɛ mfeɛ aduosia bosome mmienu no 24 from yɛ mfeɛ aduosia mensa mahunu kurɔmfoɔ sɛ yɛabɔ kurɔmfoɔ sɛ wɔkɔ wie adeɛ ɔno ne panse nko na ɔyɛ kurɔfa asɛni kurɔfa asɛni wɔbɛyi ntɔfe ne nkosua ne nsadi ɔka sɛ obi ahwehwɛ mu abi kora adeɛ no bu ne dɛm wakɔfa saa adeɛ aba sɛ ɔyɛ kurɔfa asɛni yɛ biribiara hyɛ no yɛhunu ataadeɛ a na ɛhyɛ no yɛhunu mpaboa a na ɛhyɛ no na watumi abo no kum na ɔde adagya ne saa de firi nkran ha ɔde ba na nneɛma no ɛkura no no yɛ a wɔde ba ne ntaadeɛ no wɔ mu no nka wɔyɛ ne dɛn sɛ mewɔ ntaadeɛ wɔ me dɛm na mepia abɔnten no ma bɔ nika deɛ pia abɔnten aberɛ a mewɔ nneɛma wɔ sɛ mene bi koraa sɛ yɛserɛ so ho ɛti ne nyinaa yɛ adeɛ a ɔmudi ayɛ na ɔmudi aku no ato atwene kwa nti yɛhwɛ deɛ sɛ bi deɛ kɔɔto bɛka but ebesi nɛ aka abosome mmiɛnsa na mfie mmienu yes yɛyɛ akamfoɔ yɛ amammerɛ mu obi yɛ adeɛ na ɔfom ɔtumi ba o wɔyɛ na ɔde panimu bi anim ɔfɛre aba wɔde yɛde sie biara yɛdwa to ammo fa nkyɛn dwatoa bi aba wɔn ase efiri nana yɛ ano ase ɛda ase sɛ ne nneɛma odwene ho deɛ menim asɛm no si yɛ de hunu obi abusuani biara sɛ ne nneɛma odwene ho abɛka deɛ a ɛno deɛ menim metumi nkyerɛ ezi a wɔgya deɛ ama nyame ana asɛm ba na ase deɛ wobɛyɛ biara nso wobɛyɛ sɛ nyame bɛtua ɔmo so ka anaa sɛ nyankopɔn deɛ woyɛ a wobɛgya wo ho sɛ wayi wo nsa afiri nyame so no sɛ na wonim deɛ wɔbɔ nti nyame no a wɔyɛ adwuma no a wɔyɛ sɛ afra sɛ nsuo dabere nyane nsuo ntɔ afidie ne nyame ayɛ
ɔsi de ɔpɛ no ɔyɛ nti ɔno wɔ kuram yɛyɛ nya yɛ mpa ebo nya yɛ sum nya yɛ ayerɛ hu mu ebugu so ɔbɔ mpa nyame ntua mo ka oh gye wago ese nyame na areto wo no ja ma okese no no an ɔsi onyankopɔn sɛ ni da ho bɔ ne wɔn fa nkyɛ ese nyame so ɔbɔ ne fo wo nya ne fe ɔsi wɔ bɔ nkwa no bɔ wu ne nipa kɔ yi wu nti yɛde nim yɛ no nyina nyame na bɔ timbo se nyame tua mo so ka bi nisa ɛno ana me hwehwɛ sɛdeɛ wɔka no akoma so ade pa nse akoma so adeɛ sɛ ka ne memfiri ha no fie no na sɛ nipa no deɛ ɔmu group no na deɛ ɔbɛfiri mu afiri se basa so na enso nyame ani so ɔbɔ ɛna sɛ ho ande bɔ wu no nyame no boy nyame ne kumo no na ma aha na afiri nyɛ dɛ so ɔno so ɔbɔ ne fo wo nya ne fe se ko ti sa mogya ka gu adeɛ wɔ nipa mu a sɛ sɛ adeɛ twɛ wɔ na apie mogya ka gu obi ne wɔ nyankopɔn de bɛkyɛ ne da sɔfo ɔbɛka na odi fo ɔboa mogya ka gu na mogya no sɛ bi obi sɛ ɔto mogya na obi mogya no yɛto si no so so oni nsu ase timi de nsu so ade na mogya de aborɔfo no nyɛ mfa nsi nipa so this nipa mogya no nipa so nsum ne na ho ɔde nyinaa ne mogya no ne mogya no so ɔso ɔbɔ ɛsɛ natie ɛna ɔde ne nkwa home wura yi mu ne bɛyɛ wɔte asefo nti mogya de nyankopɔn fa mogya ni ago mogya di bem wow pram afa kwan ketewa bi so that is ya nipa do se na achom na ya mom build na ya bef na wan bi na wura ya eba ha na de de maame asa na fie wura no na ya asa na kan would na bakota bi no se de ne ba bi oh okay to no ba ba che so ni fie wura de si fie ho a ohunu ye so no ka so ne pan ko na se o ba ba ka se ne ma wo sika mo de ko ba bi ne ma wa aburuchiri na ya wonu wonu ya wo keka na o keka ya afa owi okura nkosia no nkokɔ a ɔde nam tan no so abɔntena wɔ buru ya wo ba wa aburuchiri me de me fa aburuchiri ya heaven wa aburuchiri ya heaven nti wo no wo ka de atu no ho amobi ahun sɛ ne ma wa aburuchiri first ye de aburuchiri ho ahɔ ho nyɛ ne obi nkɔ aburuchiri da ba sabi na japade ne sika wɔ kura no obi akɔtena aburuchiri be se bi a 50 years 40 years oni bi okay na ya be fini owura ya no ebia na obi nim wo mo ye ho am wadaro ma sɛ ya be fini de ɔno ɔsɛ wɔyɛ sɔfo a de so ɔtɔn baabro nti obi nsesa on de wɔn nsesa ɛna ɔsɔre a na adwo donko ebekum nipa wie ya oba ni bi allegedly wɔka ho wow alomo fi pamo ana ɔmo te ben ye ntima ɔte sa asɛm de oh sisi a yɛ hyia hɛ no obi a wɔtwa mu bi a hwɛ obi anim a so ho yɛso ɔkɔgyina baabi so wɔkɛ ho asɛm a wɔtumi a wɔhyɛ ataadeɛ wi wɔhyɛ mpaboa wi sɔɔte ase wɔyɛ kɔkɔɔ sɛ nyina me na me etia wɔ so ho ha ipatietie bi yɛ dɛ ɛka ho to ɔbɛkyerɛkyerɛ ama yɛ hu sɛ wo sɛ nipa ya obi sɛ ɔne nana ya no mbofi pam tena bi a ɔte sɛ yɛ pai kronfo yɛ bo no nso bɛbo ne bi ana because ebi ɔte baabi mu wɔ maame ne fie n'akyi wɔ no ɛyɛ cruise okay ɛna wɔ fie n'akyi sɛ cruise no ɛna pie baa kɔ so anadwo wine 12 wine no kutu ho ane wɔnan wine ɛna wɔnan ya cruise no ɔmo te fie bi mu wɔ akyire wa ɔmo so ɔmo yɛ gang wɔ akyire hɔ a ɔmo no di adwuma sisi ɔmo no firi baa ha that time no ɔmo nai dabi nyi no ɔmo nan no owura ya no so ka ho bi ana do di mu akotene pa ne papa ya na odwane no okay after na munya hu dabi ɔno na di mu akɔ na pa nana pa maame ne nana ya wɔno wɔ kansa ɔno sɛ kurusu ne nam ha nti me information amanya pa no ɔno na de saa gange no ɛbae ɛna ɔno wadwane abɛpem na ayi hu ɛna fie no nso yɛ fi kɛse a sɛ bia nyɛ maame no ame asana ne nana ya nko na tifie o to me sere kɔɔto sɛ ka kɔɔto to ne nsa mfiri obi a na wɔte fie hɔ bia mmra na no bɛka de wonim ɛso wɔtu afiri hɔ nyɛ saa deɛ mpa yɛ a yɛbɔ no ɔso wonim kɔfiri wonim papa no anyɛ dɛ ɛna wanka me yɛbɔ mpa yɛ no atia wo ɔso wotu fie hɔ ɛna wɔtu afiri hɔ deɛ asi fie hɔ nti ebi kora araba anse nso yi o ba wosuro sɛ aba nsɛm a aba nti no wɔdwane yɛ firi fie hɔ first nso paa na sɛbi na Ghana mmra wɔ asɛm si fie nipa nyinaa yɛkyɛ mu nyinaa de obiara kɔtoto baabi kɔtoto obiara te sɛ akora sɛbi wɔn mu kasa ade ne wɔn de akɔba ne saa nti yɛsrɛ court yɛsrɛ abaa ne mpanyinfoɔ sɛ efie hɔ nipa no ɔmo nto yɛn nsa mfrɛ wɔn na ɔmo bɛyi ano ɛwɔ court nipa do sɛ na awuo wɔ asɛm wɔ yɛte sɛ yɛsɛ nipa no bi awu
omo a susu omo ye mo de hye ni sa bia nyame dia me nzo mo tiri bi sa tete ne sa de sa ba ko de onu to fun wo he ya me no kwe samson nde se ne ye woni me ba no kura yie nyina bu oh okay na chuma ya na odi makotena o se no kwe se obo mo de hye ni so ono na wo ye metwa opagya no de no de ne so okay ade chi ono ko fa na dura no ya ba fi no de 3 days na chi no ono akum no ana owura ya no so ko ma fi twam to odimu sa no agye se de Ghana asem de ono sa no agye to ba fi no won de wa ba bedidi ho ne nya ne chi nti o nya nwie de gusuro yi information te nya te hakade a o so bete grada wow na it say master na bi em say oye nyame na ne nya no kwe anu so ye no krom so obo ball huru course lo wo tito ye on so so no so mu ye se ne mo bai ni sunsumu ye adwuma wa nyame na ye adwuma nyame ba ni sunsu okay nyame na ye adwuma matia papa ye be ka twa ya che Ghana for wo mo di se be chaman for free pa ya aseda ene ye de ma wo mo ene ye sero so mo nko so anye de ni ekisa asem ni ntwa ye so ye nya akire di okay ese ene ye free ha kina ye sa akokropon court saka ya bembobu saka se bi nyina isika asem so ye ti kuma so yakura so be fa trotro o waka akura be to petru so hunu aha ti wo ti efo no koso ani yachi ya bemu muda ye nyina ye twa aban ya aban be kan ma ya ye de ya so am ye nyina o ma no so aye de achi bi akra me kan so ye damase nko so a enya akukuduru enya akukuru nyame dwuma na mo ye de na mo ye ko so ye nyame dwuma na enya akukuduru ntimi ye na so mo dwuma na mo enya akukuduru ntimi ye ye ka kira mo ye bo mo ye kun bi prepare bi so hunu e gina he nyina mo ho hin na so no yakopon no abakon aye de ade amam amen that's it okay na ma me wa say ti be kitu e be 1 minute mama yako da bi ehia wa ma yako kafra wate kafra apo mboko de awurade adom ya da oba de ase e bia na obi nnim yi mesero na oda ho de acha hwefo oda yo me pa cho me ne nana ya o ma me oto me masunu ona ka echiri di echi okay mama sezia ko ba mfie mi ni wo ho a ya na o kai oba no bibi ma o fe no ka bibi chere se na siti e oda na me ka ne pa me ka se bia ono no ote o de say mi refi bia no ote e won kai ono oba ye ho okay so tu no oba ye ho okay to oba ye ho no ho akonya ota atena mo pa ene oba na nkola ne bi kwatu wo so de fi ho wow nti tambia me hwa akonya na makai na no ani usia o ka se me bi kura oba no de so mu na o tie mu frɛ o sa bi kura ho a o ze ne nsa beto nsa echi after na amafo se o mu nyi na entimi nsisa no krepa ka bi che ni me da ho no mo na me mpoma no so ben efom kakra okay e ya abrosan na me te fom ma onse obi a wonim ne de wo kasa ya na me te ne no enti me so ma anyo so ni so na me na ye na ese madam adwunim na me na dan so na me na wo madwunim enti de o ye ne nyina na me te ma anyo so no gina o ye ma no na ma ante se wo ye bi no ko ye na me da hon mo so a wotimi beda me ho empa no eso me ti me nko anso na me da so enti me pre na me nsa koto na akoto obi so awa na minti ma che me ti me ne me nana mo so ne da me hwe na omo de da mo bed so ti no oba pa ebi okra me da otimi be pre me chi sei na me da na me de nani ko ni fi so obo pre me wow say na me hu ni bi so the last time oba ye be whatever last time oba ne said oba pre me ho adi be say me de man she date no so owu ye no mu ho no mo a ye ni wie ye no e mu ho a no so say sa na tie ya na bia na oba no wa asem bi o person o ka kire wa whatever and some dey so obi kan so eja me ne na nya yi nti me ma say face be na me da na me person ka me hu na enka onyina se na me so me ni ye na nka ye nkasa se me nsuro no
nso so ɛma saa na moto na mo bi se bi a sɛdeɛ wo frɛfrɛ wo ba fie frɛfrɛ na wo bɛda wo nkyɛn ebi na wo nsɛm bi ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ wo nti bi a moto na ma akɔ hwehwɛm sɛ ɛde asɛm koraa bi a mba pɛ sɛ ɔka kyerɛ moto na bi de ntu anamɔ saa me sum awurade oh okay nti me ne bosom ne maalam ne twaka sɛdeɛ sɔfo bi kura wa sɛ papa sɔfo ne ba sɛ ne sɛ ana ɛne mo nyɛ biribi asa de me de me nsɛm nyinaa ma de ɔhata we na odi de oni bi asɛm ma no ɛne deɛ ɔbɛka twa to na yɛmfa wo sɛ me da ahwɛfoɔ nyinaa ase na ɔmo boa yɛn meda mo ase nyame nhyira mo bɔtɔ bi efiri mu ba nyame nhyira n'anan mu meda mo so mo ase ne boa mo boa yɛn mo mpa abada da bia mo di akyi nyame nhyira mo mo nya mo kɛseɛ paa na mo dwumadi a mo die nyinaa nkɔ so meda mo ase abusua yɛda mo nyinaa ase yɛda mo ase paa abusua enti kakra yɛ a akɔ so wɔ ha ne court ɛna abusuafo ato ɔmo ase akyerɛkyerɛ nyinaa mu de akyerɛ yɛsɛ twɛdi ampo nyankopɔn sɛ wɔno amrɛ mu na ɔbɛka abusua nyinaa akoma ɔno amrɛ mu na ɔbɛka temuafo nyinaa akoma na tenten ne ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ mmra na abusua akoma ntɔ ɔmo yɛm yɛnim sɛ deɛ asie yɛn nua bɛrima no wɔntumi mma nkwa mu deɛ na nso pɛpɛɛpɛ yɛ ba bɛboa ama abusua akoma to wɔn yɛm na biribiara yɛ asomdwie na afei wɔne aka wɔn mmɔnten so ɔwɔ adwene bi sɛ kyerɛ bɛ obɛdi bɔne ɔbɛyɛ obi sɛbia yɛadeɛ saa agye obi kra firi ne nsɛm no wɔsua adeɛ afiri mu bankoto anamɔ bi saa sɛ ɛbɛyɛ man Ghana bɛtumi ato mpɔn na ayɛ asomdwie ɛde ama yɛn abusua mo dɔm biara ase sɛ mogye berɛ na mohwɛ me ɛwɔ By Grace TV so aha ɛyɛ Kumasi High Court kae sɛ nnwumakuo bi adaroma ɛna ɛsɛ ɔyɛ asɛm bɛde dwumadie berɛ ɔde di kan ɛyɛ Obi Trading Enterprise ɛwɔ Kumasi South Central Junction ɔpa ataade papa ɛmpa papa ne pɛfi papa deɛ a ɛyɛ Obi Trading Enterprise Kumasi South Central Junction wɔde nyinaa yɛ kɔmpa papa nso wobɛnya bi ɛwɔ hɔ nti yɛnkɔ gye bi na biribiara nkɔ yɛ ɛmfama Samson American for Better Grace Financial Services deɛ ama wo Ghana for mo America ne Canada for insurance wɔn nsɛnsɛm financial services deɛ papa pɛ ɛwɔ mu no ɛno ara ne Better Grace Financial Services Ghana for more America and Canada ebi nso a sisi ya onye America na Canada bi mba wo ho nkrata usie ska ho o Japan ye ho a o se fata so on the Better Grace etu ana monti fana badu etwagu na ne mama dan na kosi ohene re na to asen re entwi nkomo na bibi anko enfama American for recharge automobiles e di ama abusuan Kumasi mountain so ha and kan mountain so Ghana ha se o pese o to car akra bi ekura obi a kasa aye kama na bonda for me and one recharge automobiles bi so Kumasi askwa the arc aka so achimot overhead na se na kakra bi ekura bi afa komo na ompe ka no bi ma afa bi apese wa ka wa yisu ache opese o ton ka na ombeje ka na maton ama o ndu sika ama kama afa o wa kontu opese o to ka free oba Ghana na nso kwan ya ho fa so a e ma ne how enye problem se ne pa problem or recharge automobiles o ma be still no matter kan ye free akonto ya ba be du Ghana ha ma na the opposite way bia what I hear if you do port transfer forget about it my dear say omo agent or port or ya omo be yika no na the opposite way bia omo eti I hear ama afeye tonfie mesrem mo daroma e wa twema ya be e 4-bedroom house ba ko ye master bedroom e na tire na aka no e single room self-contained kama your hall your dining hall kakaka of a hall ankasa so kama of your kitchen awodo spacious environment if you know kama your rooms will be your offices and of your smart can see a pass with you know so nyina e wo atwuma yabe 10 minutes drive from Sofolai a bonnet da from Timson Tempa fanamba na from no muntu na mo e bia enkoye and from me dan say o jebre na share me cause one here By Grace TV isan see o nipa be and so at the man yamin count brepem ye be share busua bakra bye bye